Kanina mawura dan bi mu mpasia ana wardrobe sia enti me kan se bi wo eye background ho na ofa ajesam se so kire se yes ampa obi yedai etimi hu bitimi yes bitimi enen so obi so asutimi no obi yedai e se ho sa na me so me ka obi so timi no obi se ho yes obi so timi no obi se ho o di ofra o na nyedai enko but ono never beko minim so fu bia obi timi fire hello sister asuma sidie me hunu susu wi asese okra fabro kira ba na osika dollars bi ayira dollars no anya ba bia dem ho again na nete no won we wi head am be kira wura aye bedroom ho osofu ma wura ho so send for so you so of road pro he ayi plastic ayi ekola so for wo ma hu adi right obo susu wi ase no ko kun ma dia na ya nkane na ni radios na enwa pa na onim iwura mo afi ntina etoro bia say presenters kromo mfa so for no nye so close ano unim me kam yes of we that ma betra he na ma now so Nhyira FM number 0322083581 8358288 ma bobo Nhyira FM number no nti wadwe yo say ma course na eba ni nyina no omo na free Nhyira FM but on fa Nhyira FM call ba kokora landline na Nhyira FM number on fa call ba kokora odo onu an phone sei ana dey frɛ onu an nkrofo no odi ti di opese odo om ye bia ni pattern kora on Nhyira FM number ne nyana sem o odi number na on do kora no onu an phone odi ye niam so ko kan se agya ye ka manfo nsem ti agya ye ntimi nka kokuye ne yenko before radio station so ko first of all be ba as what timi so course you fit be production as what timi so course because obeka say be a radio no kwanye dey ntie me ba kwamanya course nti wu no what timi e dey so frefre bi bua no free production course so free bi abua ni pa no sa na momu no anya so no aye ntimi nyesa o say dey aye say dey da dey aye bibi ho ede nyame som no obi ade dey fa ba bia na adwene ni na hunni ye da ete na so no nyame asem de be be gina ajesam se ye da se ene wa be wo yen minwa musu di nyame adwuma kokera se abusia sabre de ebe no ye aye bia ne sa abo no ndu pepepe kokuna odifo ewom odifo yani papa Joseph Mensa aba hu otutua okay enche bia na odifo Joseph Mensa akwapare kofo enso ese na odifo ba na ma me hu kre ese de de ni ewo anado se ewo do se ewo o na no meti ese odifo papa ewo na me you the one about you was you. No one you cry a imuni, ye better your bear papa ye. Oh, is Vesato. Oh, what do for Cafra? Ye, a cry. Never say. So when you champagne for the Omunya paying for us. Oh, I ain't sent ye, none in the touch you in there. Now, no, so then they are too so. See, they'll be new of you. You see the only view. Ka wonko a. So the say. Omi enu nyina akọ hwe me papa wu 1992. Was 2nd November. Ya semo. Oh. Edifo kafra. We de what sort of nyina won ba onche nyina say ye we de omba bie. Kan say we ni de etwa to kra papa bie ni o ma me bie ni obi o. Jebi ti asen de kan de dada e ho ka. Prophet kafra pa e ma shedding tin wa je black na black no so nye nkora de o penyin for black pa no wa she no carpet you missing your friends say we tell any no pam water de ne de serious wa ka o to feature wa ntibidu an ma hwira to the fee ho no ade che no abefa pam ba obetwa okay odifo ha say na enna no odifo ni mpese ebinum nje Bible ni ma say credit ko social media na Bible dey na kwapa no kwafo say enye no kre
I say hey when you have to no you say adebia one original no you the fake so adebia you one original no said you win yan company obonsam no you tuntum ne ofita saa na tie you win the funny obenkum saa na tie nti adebia original one wo hono no come bible the first time me hu ye bo de wo penu ni pa minim say na wo hwe bible ni nyina so a wo so de ni different wo de ni Israel bruni na de chewo se fa di udwuma pia pese odidie won se enye nwanwa Kwasi Boafo enye nwanwa wo so bi be ka se enye so bi be ka se Nyankopon kura obo wiase bo soro bo asase kura no kura no ho asem Jesus Christ obewuji enkwa kura de bi esole eso nsema ye kafa no na wo de nye nipa ene de me de bia me ka se wote sa nyoma we na abu abemu na chese nye wiase na wo no wiase ana wefi ebra Job nim se nso hwe atuni na Nyankopon na eso na ahwe se na bonsam mze nyame bonsam so tumi ye tise de Nyankopon nyoma tie ni bi pepepe pepe enti enye nwanwa Bible ye obi ye konfo okuta Bible ni bi hu bi nka senka konfo de motia na ofre the Bible no be adwuma so the Bible na sa de ye hwehwemu tutumu se Bible no e fa ba bi no kura wo ho na mu ma depend wu nipa na okuta na be mana no kura na se Bible na na ye no kure because obu ha wo hu se obi kuta na so kofa bi ye bu ba no bo bi Roma fo afarbo otiase so tete ne de eyi na na ba afode ba ode ne ye be sha se won se cup ne de city a plate so tie to kran no bi aka mema 1000 kran no ya ka 2000 3000 papa bi tie tie o mo keke ka se o ya sori panyi so ato bi e ka no se ono to no ntu dem so ono waka bi so be ka bi ato do amas mema 10000 ko ba ko 10000 bi no bi aka bi to kran na ja 10000 se ko ma papa no se da this one could do no hwa kwa no this get zin by na nim da hey nana to how time to bucket ba kokura ko tantu bucket ba ku pipe ano ha je wo say what time to cup ba ku say me 10,000 me do bo na msumbo bi o tikana ne o obi e bobi je so do so ka bi enti no bi e fa Bible no je obi enso so ayere to on fa bi de ayere juma enso so nye ni nyina na enokro your original one ewo ho bia hwe radio station abu na obeti shiranka obeti adom kan na eyede kwase obeti se radio station na so na hwe abu ama bi mpa tato mu die abu ama bi kra ti e kasa ye de chew se ko bad vet 2 years kra onye enkohwe onye hu abu ama bi mu kra adwuma mo de ye mponye adwuma e bi de loto nko TV station send ma men send ma na hwe TV station abu those time ye ka TV a benye bi ahwe kra na ene to bi ofichire no ahwe say bo ene TV abu eye sa na wi asete nti ti Bible no abu no nya nwanwa sa dabi mi de nya nwanwa enyumoi me pamchew me pese me mani pa be num akwanya me ba me mo amoma akwanya na mani pa num bi akwanya na Bible na hwe ma mo free of charge ye de ye friend saying dominion panis enlargement no enyaba de ma be ma ye kese papa enyaba ye de bi aba te bu na fie hane bi ofie hane pa do ka cho na mamba akon ko try mate se me de se ba me di ka try na me ka ho asema me hu say me de de yen try da bisa me so wisu me mami ko yusu bi na me so meka bi ya me so ko yusu bi dominion panis enlargement ya ne de yenum dabi e de fa ho ya de sra be ma no ho no de ne se say anopa na wadwale wi na da massage a fauto simpana no na fe wa de me sense na be ma no tinsen hosa na fe wo don sa no mata ya za wo twitwi enyi wa sa wo twi dindindin mani nkotu o last time catch again bi no ase wo tu ma de na me say madam nye sa na ye no me de twa twitwi no ye no boko massage ne twetwe ne kofom kakra e bi ntini wo twen so atwema onte se emu ya wo ya kakra gentle sa na ye no we de ye ne sa no pa ne anwumre o ba be ya before o ba be use dominion enlargement no make sure so be susu
said the open hand said okay no say na me yen for net say na me yen for net 1 month time so say me catch you say wan hwa ugina obi beka sa wona ya me ensa sa enye me say me catch sa manfo ni maduro ba ko bia o se no ho sa say chachira no me say wo mo memma susua no omo memma twetwe akomu no wo de omo modin a me di bia me de kakra be janhira endoso wa ma wo pe bia wa mantama abesa endoso me say na no esa me ko no nsu no mo kan ade bi wo ho eno a ye ready endoso ho amaba nsu ani me say bema obema swa kete bema obema swa na pese ye kese na obewi su sa cream no domino enlargement cream no nemu bema obema eso kama na untumi mo adwuma munya din me say black Kwasi adanse e ba me so e wo dominion man ho mintumi me mfa ma adwa so o eye me ho na wo ana mo ampo na mo ha me ana mo se me mfa kakra megu emra na me ne ha nkrofo ba ha me say bema enche dominion man san ye no ya nye no wonum ya na ba magina so uwi adwuma na besi dabi ye ne se wo ye 1 minute 2 minute 2 minute 3 minute 2 seconds 1 seconds 4 seconds seconds enwure mu mpona ohu esane sankrofo no ene ya ye dominion man ama wo mo oho che dada ma nwisu dominion man o sa oho che dada ma mepe bi oho che dada empe dominion man Kwasi Boafo nim sa oho cha nse no obu bekira mse de bi ampese mpaja mu anu nse ne ese sto da nse ne no adu kru ya so e be san be na san che ye wo powder na ya no ye wo de okay dominion man ma me hia man no me pe de be mana ekese no kese tente bare ba se wo pese ho che na wo wisu dominion man okay tie niye se wo ho che dada enkwa ho aduro no memeduro ye mfa ni agoro muntie niye memeduro eye dominion man wo ye bema na wo last 10 minutes kura mpebi because be how edo be kwachiri papa bi si no ho nche na okoto obi Black Kwasi na yiri bisan se wasesa wo be ma na wakotu fufuro si otu inji fresim papa ne se aduro be na mento no Ghana ha ba mo aduro we de sononko aduro no so any shop any aba shop e wo meme ho upe bia meme ho e na obenya sa upe dominion man ni bia frɛ 055 44 77 959 055 44 77 959 wow pe dominion man ni bi ne ye ba hu che no ye ma hu che no be ma de awimu ba ne kasa me wura me fidi ma bre na wa unim na ho che dada na obe gogoro se obe num dominion man papa ni we bre me say adwuma aben na akwete se edu ekumase kwan we adwuma pa mo zo usisi mu nya den a ho cha dada man ko pebi tio dominion man se usisi mu nya den man ko pe dominion man poda abra wonim se usisi mu nya den wow enko pebi Black Kwasi mini medro si ni madanse dominion e ba pada yini ni dada nti minim ho cha dada na usisi mu nya den a enko pe dominion man senia wo kan enne obinum aya na bia obi sisi bia ne sisi ne yanso eboa on se no esa boa ozubu na ne sisi ni mu ne infection dominion man eboa infection no eni dwaso ntimi mpesa meka ho asem bebre okay we mimi ho na obenya amanfo brenti na ma meka ho asem ena aboa na mo adomada mama de kakra na no yebetra kan ya mama mi de kakra ban shira ha front desk ya nkrofo bi je omo ha adwene ne ba omo nya bito de ko echina yet na se okay santase nyina first Jericho junction baka chiro obi bia se ne wiase aye wo no wade efe na wa na waye binyama o de etna ho na ka kire mi se wiase e ba ye no ebra na obi bebo ama wani bo ama wa na bebo wade
Now so see a beppo brand ye beko ye nima ye wonoma bebre wo hono mo a atwe nipa san wa abrabom. Okay. Wan kasa osuban betumi atwe wasan. Wadwene eda wutirim betumi am wa kagire wa abrabom. Nti at times nipa bebre mo bra hunu omo ho ano no eya na nya ni na obi na ye omu. Adwene na eda wutirim no wo problem. Okay. Yedi ni adwene. Enkoso yedi ni adwene. Ese adwene so honamdua no bre. Ebre. Ewia anya adwuma ya. So wadwene adwuma ya wundi yie. Yedie yendi ni kwawo. Nipa bebre susu se yedie enyanko. Ona ma na wakofa no. Na me na ahye nti ede ke ni keze me di. Obre na wakohia no. Wonnim nyansa wonye abrabo no sa na tie. Kise wadwene ye adwuma nti yedi yie ni tire. Okay. Yedi ni tiri. Yendi yedi hiri baba. Yendi yedi ni akwankyere. De ntie yendi yedi ni akwankyere nse ye betumi akyere wo se kokoya ade we nam se bi wadwene ya dawtiri mu nya adwuma nti wo be ya asɛ no. Wo betumi afra atwe amanten akɔbɔ mpa ya asɛ asi. Nyansa wonnim nti wontumi ndi yie. Ɛno na ɛkyena ye tena se. Ama omo asɛ bi omo adwene ye adwuma pɛ omo di yie no ye ne omo ahyia. Okay. Ahwɛ de nti a ono pɛ sɛ okɔ nanim wɔ abrabom na nso wɔ san n'akyi. De na ma ne san n'akyi. Ɛyɛ spiritual challenges sunsun bi na ɛha na ana. Okay. Ana obi na ɛyɛ no. Ana sɛ adwuma a ɔyɛ no na ɛmmoa. Bi ana nya na adwuma no no. Ana ne kra no ɛti ne mu no ntumi ma ne nyeye. Nipa maka kyerɛ sɛ wanyɛ ye nso a wo kra nso ka ho. Ana bi a wankasa wachiwade bi akaka. Bi abrɛ na se. Ontade yɛhyɛm te sɛ ntale a wohyɛ no krapɛ adwuma a woyɛ no krapɛ yɛ wɔ mmoa bi wɔ kra ne mpɛ sɛ ɔde kawa no ɛnyɛ sɛ ɔde kawa no ɛbɛwie wu ɛbɛwie wu wɔte ase ne nyinaa pam wadɔyɛ yɛ kora te sɛn wowayɛ adɔyɛ dodoɔ sɛn adɔyɛ a woyɛ no woka no adɔyɛ bɛɛ na ɔpɛ saa nnwoma w'anum nyinaa tumi bie kwan ma nipa di yie. Nti sa abrabo mu no wo bɔ bra no na sa nyoma nkoyi a wo hia sɛ wo ne mi be hia kyena santaase nyina mfa Jericho junction na ma ye nhwehwemu ama wo wa brabom wa brabom ni ahwa de property esi wo kwan ebi adwuma ɛsɛ wo ye na wo hunu nti na wo brei nyɛ sa de abɛkɔ so abrɛ because ewiase ebre bebre ebi okra na nya baifo bi na nya bayie o ebre bebre bi wo honom a na ye adwuma pɔte a wo hunu ye ebre bebre bi wo honom a na wankasa wo nim wo left and right sɛ ne ɛbɛyɛ a obedi yie wo nya kuani so wo ye kuadwuma na wo ye no so enkoye kuani wo ye kuani na so kuadwuma ne enkoye ebia na adwuma kuadwuma pɔte sɛ wo ye no enye hɔ na wo wɔ no okay wa shifte eye kuadwuma bia na obia ne kra na atinim ne kuadwuma bia na ne kra no nye kuadwuma nyina na wo kra ne pɛ o ti se kokoo sika wo e na wo do kokoo but wo kokoo na wo ne obi bo hye no no te 10 bucks o ti 2 bucks asase kruya to da bia 1.5 asase kruya nti we hye se kokoo no wo di beye ya ampa obi wo ha na wo kra ne mpesa kokoo fuo obu ana wo kra ne de ono atosode ho nnwoma no no pɛ ebia na wo kra ne pɛ mmoa yɛn te sɛ ɔmo ye poultry farm ne ade but wunim woti kuadwuma na adom ho akɔwuram ni na kyena yɛ tena se yɛhwehwem fa ho hyɛ mu bi entena se enka sɛ me de mate abrɛ no ɛna meka kyerɛ sɛ yedi ni tiri wadwene yɛ adwuma wonyɛ ye wadwene da otiri manyɛ adwuma wonyɛ ye asɛm na meka na ase kyerɛ no no okay ye ka se tuamre kabra ase mate abrɛ na me de mnyindi adwene na atosini enti brɛ bi bedu a obehu sɛ wadwene ni bɛyɛ adwuma no wanyini ahoɔden ni hɔ bi na ahoɔden ni hɔ biem nti bra Kwasi ede bia me ka sɛ ewiase a ye ba ye ewiase nko a ɛna tumi na wo yɛ akontaa Nisem asase we wiase nko a na wo yɛ akontaa bra wanya 60 years na wiase be obɛkyerɛ o ka sɛ o yesi no be bunya scanner sen kana di yo we wanye sabre ni na ka sɛ gay we nan ka bebo wo wuja no o checho ni ma nyira bra wanya 60 years gunta akyerɛ enne wo yɛ bɛma mpo na nya 50 years a ko obi adwuma mu ayɛ mfa yesu wanyini nti ewiase nko a na ne obu akonta bra wanya 50 years ya pension wa adwuma mu no sabre na obehu mistakes a wayɛ
enti nipa bi ese o ma wani da ho ne no ankobu akonta ne kyena akontabuo na edi ni suo obu kyerɛ wa se obu kyerɛ yiyi se wo bu akonta na wanhwe ne ya na didi tisi wo nkyɛn obu kyerɛ ya na awra ho wanhwe ne ya akonta no kyerɛ zo adi nkwasɛm ya wo bebu ba wie na ahoma gu wo nkyɛn sapo da wo nkyɛn wanhwe ne ya wakasɛm obu okonta na kyerɛ ho de ahoma so obɛpare so aka ho obɛkyerɛ nkwasɛm a wadie wuti ase obaboro no so de ahoma su je kwasia wa mo bere bia kan fa show kon na ko enti nipa bebre betumi asom ho akonfo wonti ase da ono oburu nkunta na wo zamfa sabre no ntumi nye adwuma unsa de na mfa ma menko ahodi meka se adwuma ye pension ukra wo yire na me se ye pension nti o yire jawo ska zuko ba kura insidan ke ba insidan anya hwe enti sabre no na wanya 60 years no na wiase abrabo ne nyama bi wa ma nyini ye nti enne na o pese afo hwe na mfo na no mu na about so nti weko nti won se ye wase bi wa sa obehwe a yetumi ka se nipa we di wakwaji sikaduro ni na ne se otua na mo ma no ho enti ye nyoma bie kwan ma no enti ni ndwuma a wo ya ade a woton wa gya wo bia na se ko ye ma no ekoso but wo de ye ka no te ho enu abia so na wo ye nti wanhwe ni ya wo de didi tibaye mot obu akonta nyina na obi bu na konta no no se ye de wan bia si che obi konta nyina wo twen kakra 60 years oh na 60 years say go na akono mo nsa papa bi 60 years no atoka papa bi for ni birthday no ne ma bi kura atoka abeche no wo so 60 years didi ti si che no drink ahoma da wo di bu konta what ya say se kind da wo nchen yo asapana o karo prophet e wo de woni mu wiase wo hu yes nyedo ono be ya konta bra wonya 60 years o de o pa me bo abiso o wonya tama ya yang ne tiri o yi nani ma wo no wa na chile ya sa cho abetena se ho oden wonya 60 years na ya pension wo no na se efuo no ntimi ndo bi o ma bia no nchen bia ko sabra na wiase ne usi nkunya o do club bi so you club you Guinness uditi na si grade no awon ne switch ubu kontani ya tize ma me no na anamfa utwi nyaduma bie even because back when you go and I was some people France later I mean just when I'm come back me catch you say so you ka so bia ko pension o to us me dey menya ba adwa me da ko pension papa mami hwe wo trousers na papa wo hye abra na wo 50s na hwe wunya 60 years atra na hyewa na aye basa hyew atale akro na hyewa na aye basa na hyew nze o ya brandia 50 years when o trousers should be an enu o to ukonya 60 65 years say esa ya ko hoju ko pension oh prophet edio what pension after ba adwuma na wuye wa adwuma so pension atare graba just ma ta ko pension o just wa ko pension edio atare shana be yuadi atare shana enu yuadi adwuma ni se ko utu vie unyi hwe tare be just papa no ni hwe woni nemu basa ho na bongu se ewiase ukọ pension ewiase so anywhere di ni yie wankasa wadwene a wodwene ye na etwa saasa na beto ho ekina to amrika from telephone numbers no 055 44 77 959 Prophet, why come I say no? Hey, Papa, Papa, that's what can there is deep. What's on here? We are saying, man, to bring one no be street to any come. For about 2 years, 60 now, no bet you what, and I said, no one will be on contact. We are saying, by Obama, so and contact, so Bob Brenia. Or the wine Papa been be switch into Ubun contain a pen does not calculate now, Chenica crack, or Junimu. That's why money you are money, you so
DDT wa hono ne si wonchen nti wa angaza na nkuradura na ana wa ahoma ne si wonchen di wa ka ka ni nyina twa ni nyina chi tu za anyi ya ebu ba ko e da to be fa DDT na no ana nkuradura na be sho wa kofa na de se kan onu abe jira se ma ka vivi ya ni ka go wa wo so ya ye wa djuma aso amobre ni ya wa tade e hye atade na kra ye fu city ye atade e hye trouser na e hye ko penje oni he tade ni anwa je trouser wa twena che u she trouser kakra kana hye yes ara na tie yes oh for the trouser na agese wo Boafo wi ase na nipa bebre na anim tie okay asemo brase papa si ye nto ebo ne mo ya brabo ni ye na yentu anamon hwese de na ekoso azempa na waka no bra ye pese ye da achinti na ye ti radio so ye kire obi ase tumrika bra ese ni adachi no be wie ni wie pa na nkwa wie ne fo because you radio presenters p ya ba your friends Kwasi ya say bi no gigi din ni ade so na ehu na onam ba bi o hwe na ntia kwa ntini pa bu eni ha na me pa o kom so mo pension de scan ho hwe obua mo pension de na mo gine ho ye no mo gine ho na eye enough for sabere no mu onto to make say antie papa betre Kwasi pa sabere pa na eti plot pa 2000 and you friends 5 cities where your papa ntime anyi be mienu enwu ye ho yeah but we wunyini bedru sabere plot na duru bia 1 billion Kwasi plot na abro so 500 million usu onzo ntimi ntobi da che baba be ka kire because that time na oba no omo bo no mo ton no nye bi ni wudie ya usu ntimi antobi kaize na obu papa ho akonta no saa na aso amode ya maba bebu die akasa asemi bia che wo ntimi anto plot nti ye starting ne okay ebran ye starting na ye wo mu na ye nyanya ye first 60 years no ye wo ye 30 ye 20 si kono en ye start abrabo no enti se wo de wo tiwa ne ye ka cho no bomi fita duku ebre bi pedu abeka se prophet Joseph Mensa ka asem wo Nhyira FM na ka chire 0541 40 39 39 0541 40 39 okay metiofo me mama kwa kakra nipa be num na okay me ensape ya brand nti okay ye fa nipa me ensape prophet ye nhwemu di achemu free se wa brabom de na ekoso ewumu na prophet ahwemu ede amawo 0322083581 83582 0322083581 and 0322083582 0322083583 Pacho obi abaso ayemfa majo hello imwajo hello majo hello udini ba bia kasa fi nkacho me kasa free ball man titrim bo amai titrim yo ye fro say nkacho friend Monica, when you view say? If I can share the meeting. Hey, okay, you. Dear Napas Yanshaban. Someone who show my brother may you must me Jessica. You would be free. What about you? Me, Yakuma. You said, Diga. Okay. Okay. Manu, a dready moment I end a juma. Okay. Kreduma no ye ne by dready in a juma. Nanso no ndi dwan ye ne de na akwa totobi bidi hand to mouth ontumi nkoso na omo challenge se di omo so free ne maame mabusua nim na saa de ni di omo so so nyo no nko a ndi amomu ntumi nyeye ogina so abisa no maame yaja otie mmeti esa tu anamo wate yo abra no hwem na onfa ne mangu from emfa emawo udin ba bia kasa fi majoy yajo udin ba bia kasa fi ne de ma no ba cho fe na tamame atunsu amaden amane kasa fe atunsu atamame ba cho yo atamame de ne nhwema
Where then? You be being ye. Where you may be? Okay. Prophet, you share my way. Mammy, we get ye in a juma. But on I am man in call omo ton to say provisions on your man. On an anecra pay. Okay. O man in income 1 year said Jumana, obeying Juma baby and so ye. Provision. Aye, on the crap, the tom, but toffin in some. In OT. Okay. What's this animal or crap? 2 tons animal I beto. Okay. All right. Yeah, that's young fadu chat for crap. Marjoy. Hello. Marjoy. That's a food. Boafo, you're from saying? The family. Lawrence. That's all. The Tom Pablo. Okay. Prophet, you share my way. Or she mama. So Tom Pablo. Okay, Prof. On only the Nedredia and the Juma. Tisam Pabua ne bags to say, and the crane pay, and the crass where Jumana way. But on no yamwa. On Saint Juman, my catchers in Juma, and Jumasa. This is Cloverum. Yes, he can't pull your walk. We have said with 200 mona, Yajan Mana Fe, Jumana Peja. And yes, I would toward him say, when you better answer our one chance and with 2 more for dinner. Okay. Now the open when ya. What is that? Okay, I am for be a view, Yapamcho, Ebreno. I have been answer. Prof, there will be chat talk and I have to my telephone number is near 055 44 77 959 055 44 77 959 and I say 0541 40 39 0541 40 39 na me ya do ma china esantase nyinem fa Jericho Junction wa obabia oba brantem omo anyade ha wo omo nam nyale mu ni ade nyina ntumiri kamera obi a oyale diabetes, pressure, hepatitis B, HIV, ne syphilis, ne gonorrhea, no mu nyina muntu America stroke for muntu America mra mamontena ho nkowu na wiase enkwa ho a ye pre makramu. Okay. Prof say wakrayen yeda se Prophet Joseph Mensa ono ana akwapa no kwafo eyene dia farbai as he say nipa pi asum binumu di dream papa binumu di nsamone nanso odaso akuremu onna yabebo na baso wo Ghana ha se fa ni dwumadi a odie enyina eho mesrew ebia na osuso wo ha obi said o kan no anbo moden na osutu hu anamon na afeiko na prof ensusu entumi emwa ewo saa kwan no eso sabre de